me pesa me to lupra metimi de bosomi ato lupre be fo me ka obi be kasa na odwane num minim kwae no efese kwan bone e fa so nya sika de metima kire 1000% nya 100 yo enso so enye kwan papa enye me vision na me mpompo ahwe efese asodie damanim se me fa kwan bone so de ye bibi dada obi mani sugu ne yem a asodie be ba me maso daache enti kwabra kase enti na me kire bone me mpem ho asem nkrofo dom no a e de Tano din ati YouTube Instagram Facebook me ye Tano Akomfo me ne Tano Akomfo abra wonim de Tano sitie empo ya ntete mpo akoye na kom yakote ne bosoma no ama bosom na kasa amadua wu bosom na beka okro na Abakosem wonim Tano achi wade sebia mu sebenya ado owe preko nam owe abirechire enso so e Tano Akomfo na nse obi de dua bi asem ba manim na dane biko ma nam so boa me hia nipa no me ye ya fa nipa no ma na ba ye ko ma ne bone e wono wadi na nya papa enso so se komfo jimifuo bi sofo jimifuo bi malam jimifuo bi limam jimifuo bi na mpesa me nkom nya ne atirimo odi ntino okọ na nchen ya no wa jiska no wa ye bone de tie nipa no bone na wo ye wo wa ye nipa na wasa ba ye ne bone no asodie da ho twa wo na wo malam kro wo komfo kro wo sofo kro wo limam kro wo timamhunu kro wo dunsini kro no asem da ho de mawo yeah adesima ma munyina ha ade ache ba ko biem ade ache ne se de chie nra mo somfo mo ba mo wofa ase mo nana mo wofa munu abema mo ade nyina na oya de Kesse kronkron Tano Akomfo ni ade ache ne se de chie nra de di ka yemfa aseda mo twedi ampo kokroko nyankopon ba kopɛ eja obo soro bo asase otonsi obo awia bo bibiala eni mo ade nyina no ye de aseda bema onyankopon ade ache biem ye kai na ebunna edi bi kabom tibi firi mu a ene eduai eye sabia mu sabia nya ado ne wukuru ene wukuru da ene wuku ada na ansana no me de ade kira kakra ye besua no me de ade kakra bi bewom ade shima ma muntie ne yewu ebre bi atwamu no onse be kire enkyekire bi na san kyekire no me ma atiefo ne ahwefo asote se eno obi asori a wosem ye Tano Akomfo me ye Tano Akomfo me sre ahwefo atiefo sabia mu sabia nyaado empanimfo se wo dini a ene yebo ena sabia mu sabia nyaado sabe kafrache ensoso ena mata no ye Kesse sabe kafrache aboa ne ntakra soso ena ma ne ye Kesse ena ma ne hoso ye fe na sabio kwakua nanse ena one ne papa entakuma ene ne ba kwakua nanse ne wo ho ena kwakua nanse free baby o no aba no o kwa no koshia ne ntakuma ne ba ntakuma e wokwa mu ena obisa ntakuma se me ba ntakuma yi enya bia no o ba no ni ebo mi di ana na muaya ntakuma de ma no ane se papa adenti na obisa sa ade edin we na sabia mu sabe kafrache wo dina ene ebo wo ye papa no ho asem de beka na aye bone so a bone no ho asem de beka na aye papa enka wani enka bete eye ne nwa yie pa sene ba no etibika na asem sa na de ama mebu sa be wei ya ma wale asem wei nyina tie ne se medical be yen kyerɛkyerɛ wei ya edikai eyade a ehame na ediminya na duru me bi mpa na ma fele bitirim na ya rehosem sabe kafrache efrise empelimfo se ye dane ahwe a lese wa nane bia sabe mu sabe nyaado enyeye ena se obi e dane mwa na so wa nane aboa ne bia ombe dane aboa abewew sabe emo nyina efrise na wo so wa efrise ne bia aboa bi de ne se kawa obede na so nya san di aka de ama me kasa nyina na se duru me bia na ma fele mitrim poto ena obi asode a osem komtano ma yesa nkyerɛkyerɛ wi na de ama me sa yesa nkyerɛkyerɛ bia mu a me repeat ne se sabia mu sabia nyaado sabe kafra chemperimfo se aboa no an hawa on se ne bon ene sei
sebe kafrache aboa sebe otwen wo yi ne din emantamtwene ho otwen wo yi ne din emantamtwene ho otwen wo yi ne din mantamtwene mabu be no maka ato aso emprenan sebe mu sebe nyaado emoaduma nyina akosai na sebe eduru de ade no na moaduma ne sa na sebe eduru ba bia na twene na te no de beba ne se twene ne ye beyire twene na ye beyire no de ne ye de yire ya aboa nwoma na aboa ba nwoma na de yire twene na yes otwen ho na akoka adwamu de nti a ama me ka saa asemu ya mebu saa beyi enyina agina se enam tano nti ya na ma fele ama fele me fele bibia wo ebia ebe obi etrimu na ebe obi trimu krekese ne enese ka sabi e pa ya fase a na nka pra wada wo ye pa ya fase a pra esio pra wada esio pra na chiwade pa ne afase na sabi ye pa ya fase se afase ayira pra de ede ne ekobisa no sabi mu sabi nyaado se obi afia ayira rasta man of afe ho bai rasta man mu ni tirinwi ye mpese onu ni tirim na wo se wa afia ayira na akobisa no a sabi mu sabi nyaado ne se sabi wani ne sano na dia ma me kasa asemu nyina ne se ya na me wura ho akwanu asa nyinem sempo kafra na nanom sabi me mumani mutia ena me nyima yipamu ena me nim de motie ene de mutimi ye de onim ena de mudini di agro de onim na de bosum di nsamfo de onim na de bosum di nkwasiasem de onim na de bosum di bo apo de onim na de bosum di bo ye na edada nkrofo de onim ena ode bosum di hunahuna nkrofo gidipa na japade free ni nsam a abra bosum kro anim ho hwe na me kwabra Kesse de minim pa efrise anya bi akora no ebleti awo ya mehunu bibi ma menka asem mi girewe aboa bi ewo nsuom na sa aboa na mi kiri enam de hye mi tirimo adwene se da bi edi yesumi da so edi ye stamp sisi se efiri na ekro nsuom aboa bi enu ha medi bida enti ebesem fie aduonu be se numnie ya mi si gina yi me ni nsuom ade bi ada se ya adwene se ye fish se ye koto se ye die ade bi enu wo nsuom ma medi bida tie ni yo na nya machi wade yo me se machi wade yo ya ade bi wo nsuom a mentimi modini nkyerɛw enti bi de hye mi tirima adwene se enam ade na wodan nsuom nti no mi ni nsuom bibia bi mu mpo na mpese makodi machi wade enti ade bi afiri nsuom ade bi ati nsuom ade bi anya firi nsuom bia mi nibi na ebese bosomini ena ekom de me kakra ena me koto fish red fish ibi Kesse baako ena me twi mako mi ankasa wo se sebia mu sebe nyaado me de fish ne beka ho to ento dokono 2 cedi de baako ye frotia mi disai kwa mi aheme wa hen mi didi wie ya we nam no apɛ hwana me ho start ye mbasabasa me ka bosumu ahintasem Sumsum Ahintasem o ama adehemama amansa tiem afemu aba se so bi ya Akomfo no de busum di nkwasasem oboa onye Akomfo obi wo ho a medical ka kire mo obi wo ho a obaye e baybonsam obi e bayfo ode ne baye no ena de ye niema ode ne baybonsam na ye niema ena wakopa aduro kakra bi de aka wo no ode busum ni di an dai atoso so ye Akomfo enti meka asema kire mo nyu bia na ye Akomfo ti ko TV so se me ye nana asomasi me ye Akomfo asomasi a me ye ho asomasi a me pa achew edua nyina ensew esono wawa ena sono funtum ena sono sabe odum abna ena sabe esom kotramfo esono wawa wo
esono edua hodo bia na nka be ye dere be nwanwa se me sebe se me fane se me ye tegale komfo ana me ye suma bi komfo na bosom no a me ye ne komfo no me ntimi mprezi bosom no enhye na ni monyam emma bosom no me na ne diadi enkyira mansa se me ye bosom asomasi komfo na bosom na ni manyam na sebe obi asori am ye Tano Akomfo Tano no na sebe ye de bayi me nka se Tano nya bibia wo me pese me kire se Tano no a wo de to so se wo ye Tano Akomfo enam pese me nkumnya apobo asisire enam se Tano wo dini a obi aje Tano dini se Tano ye bosom kese a sebe wo yesu kese a esu kese o yiri pebre esu a sebe na ni ku ne ma ho oba atampa wo kiri bone oba atampa wo kiri ade kokko oba atampa wo kiri efi ne nkekaye oba atampa bone yi na chiwade na o kiri sisire na ni ku ne ma ho nti na wasa wo sunsum akuta wo ho na ade Tano dini edi ye atwuma ena ma po bonti ena misika penti ena ma hanta ni dwane akese sama pese o yenti dia ama me kasa yi Tano asem abeka ne mprenu medika abeka eneka ho mprenu ni na no me ma de hyeman ma tiefo asote se man bi se eflame a okohunu me number e wona na Kesse TV se me ye Tano Akomfo nti maba enkran abegini sika na me ba obobo ya obobo efikro e de akokọ a ye de plan ho nyina de kan abra sabia mu sabia nyaado enkran ho no awo kakura na be mfie be miru di enkran me nim di enkran ne kwaida me nkopehwe wo nkran me ko nkran a ne bi obi ne firi ba bia ba sabi bia na wo hoho na me kohyia no ana sabia mu sabia nyaado me koye obi dwumadi bi di ama no obi de na japade agya me bia ne fie bi o de agya me a me kohwe de ama no enkran mpo ekobe se eyinie fa na saburu mfie be miru ni kura me nsi hoda ena me madwuma me yesoso sabi me mfa madwuma nante obia no okoma kompapa obesore se me ye komfo asomasi na ode ne bosom nam na ona maze me koyewi komfo so ye komfo no on station wote na dwumam wote ne konsuo so no watoa no ana obi de Tano din akobu nipa no akogine sika me bisa nipa no din se nipa na so ye Tano Akomfo ne frɛ ne se ya o se ne de onim o nana Kesse na ne kasa yo o se de onim ana se Tano Akomfo na abebu no enti ko YouTube no hu se me ne Tano Akomfo no show okotre ko dina mako e ma punchani huhuna no obi ko tutuo e mo obi ko tafre twreboa no enam adwembone akuta nipa da sani e de Tano dintiram se ya na menum no ma felesem ye Tano Akomfo na Tano so mi boni din a mi boni din di mpase me nyina yipamu menim de oye na de ntia me kasa se enkrofo dom no a e de Tano din ati YouTube hwan Instagram Facebook e de ben me ye Tano Akomfo me ne Tano asomasi komfo abra wonim de Tano sitie empo ya antetini mpo akwaye na kom ya kwotene bosoma no ama bosom na kasa amadua wu bosom na beka okro na Abakosem wonim Tano achi wade sabia mu sabia nyaado owi preko nam owi abirekire enso so e Tano Akomfo odi ade kokko ya me mpese mabubo bidini ena ade aye na blabo aduane die ene nante ene ne bibia woye wo so e Tano Akomfo onim de Tano kire enim Tano no ho mframa onim de Tano pe enum de Tano pe onim Tano ho mframa no onso da ye mpo wudi ma de fran Tano enam se obi ani ku Tano ho nti no omo de Tano din ebu nkrofo adehema ma me pa achawo nansei bra bi ya me mpese mebo ne din menua onim de America wa wadamfo ena fira wode tu wanim se Tano Akomfo bi se onfa sika mla na onya de ma no 25 million saa so America mfa se be boso me be ensiani me de program kura to obo de no Tano Akomfo bai obo de no se da bi twan na minim Tano kronkron Tano Akomfo pa e wo kuma se tafo pankro no na wo ya de Kesse twan ma me mfra madam fo no mmona mane o fra me phone so osinana
Akomfo bi say o Tano Akomfo madam fui me yonko bi me won nche sesi a wo so mfa 25 million na no mfa nya ade ma no to bo na me na kan say azanfo ados nto o flame no obo na me so Akomfo ndi say e di obo ye no na me nim bebi e di ni free ti de be wi na say onfa number no emfa ma me enam che number no me je number no man fa me phone na mfre enam di number offer na me free. Hello, me pa chona na Tano Akomfo ni wose han. Me pa chona obi na de ya ma me na wo fa yen pese mba nchen. Wose wo hwan ya, na me se pa cho ye fle me ya mafu. Bi bold ni bi. Na mpa cho wo hene. Wose ono so kache ni pale se wo kuma se empatemu ha. Wo se fa de bampranse. Tieni yo. Ye ko mu afi na wa already a question ne ma me bisa na afi wo so onye konfo kora mene ne kasa so ma ye conference call e ma nipa no a obu ni gini sika obu na gini sika ne na madam funi nyina no na omuti afi ne kora ne se onye Tano Akomfo afi wo ha o de toa na o de atoa ya senye nyankopon ene nipa no okohia no a nadamfo no onimi a wode tu manimu a wode Tano odini o send this can 25 million o gini scan di kwa because of Tano edini Tano nti na mu a monam sa akwamboni wei ede Tano odini di bone no munyina mon sabe kama ketua ba ko hwe enye dan beto bo atu nsuo fra mu na mpafi besi wo wuti wiase a enkasa me ye bone no ano no sabe wo yare na se wa ngu a awrechechire na eye eno nche se wo mu bie mu ebere bi obi di nsamfu bi ema sabe mu sabe nya ado okasati ampanimfo ema sabe ebe wi opemso me ye amane bi nyina wie no ye se obi abegina ba bi so na nasomasi akogina nsuo bi me so wasa ne ema bia na na mi bu bebi se wo yare na se wa ngu a eno nche se wo mu bie mu eya awrechechire na eye enye da betu bo atu suo fra mu na mpafe besi wo ye be mantam duam ye be di asem ye be ko Sumsum court ne akodi asem de akodi asem na fobo ni nyabu wi a eya honhuma kantinka ne atena se ne ebu aten ya ensuom na aso ko gina wo so akonya nkama de wo twam no na wo ko twam de amani pakro nipa no so wo twam onim Sumsum asem a hwe obi a wo so ye Sumsum djuma na se obi akoye niamo ho de atia panyini bi ya wo sombo ya panyini bi nipa titru bi ama nipa no mpo adome na se wa Kesse no na waye na bibia emfata no na wo so ye Sumsum nipa pampa wo so unim de wani unim Sumsum sabe Sumsum kasa wote no ka de obeka che nipa no se Sumsum no ye di asɛm no fadwaatoa obuo ese na fadwaatoa koma panyini na oma wano tia no ansana muonya Sumsum dia bia o akira ma ye de aboawo enso nipa no onim Sumsum mu hwe nti no obi akodi bone a o se wakoye nyankama de bi na no obi ka e kire me na mesere se nipa na wo se wo aboawo no wo so wani okuta Sumsum no be ye na ekuta no wo se wakoje wo so de Sumsum nipa wo so de twitwaage wo no se wo Sumsum nipa papa hwe ukobusum bi nkyai na busum de busum papa na de asem koda busum no a meka hintasem pa kire mo na wu nipa no de akoda busum no waye bone no busum de ka kire se ba bia wo de asem no fa na entwa yie fa dwaatoa e fa koma nipa kro no na de dwaatoa no koma no wi a na waba na de koma no otio wantio fa ho ide ebrede e fa bla dwaatoa no be ko ba ko mienu wantia na kire se okra ne Sumsum na bra ne ho ase asha adom na se e de amma ba bia obuo na nya adwuma no saa bra no nyankama de bia Akomfo no betuma ye no ana be ye no e na be ye adwuma fi se obi nkotutuo e mo obi nkota fretwerebo ano obi nya adwuma e wo PWD enko post office enko dia katua wo enso ama nipa nim dinti no obi abegina ho na no na mai bi ka nana ade nyankama de a wo ye no
komfo bi so obegina o defend nipa no so okogina nsuo bim aye niam say enyankam ade a ya ye de atia sa nipa ni nyina no ye twem nipa na kwaye say bibia anya adwuma biem onipa na wokọ ne nkyɛn na wudi nsamfo wo kasa tia mpanimfo wo ye niam ho kyerɛ ahonhom wo kasa tia de ense sɛ wo kasa tia no na nipa na wo so wo twetwa agyewa wafa na as your spiritual father and our spiritual lawyer say onka wasem ni wasem ma wono a wafa no as a spiritualist no wagwa wafeli onim shi onim bibia enka obem wagina yie na mpanimfo se ye kanfo odu aflo no ne ye kanfo achacha we di onim di aflo obon se amango ba ko bi ebo duana no pa onim flo ne kwate ofro wa hwi tim obon se na kira bebo na afi na chacha abehye na chi timpanimfo se ye kanfo odu aflo no ne ye kanfo achacha ya jeje so we de na no ya we de oletibi kasa me ho toye kasa o kasa no wo kanyansasem ama nipa tie ama adasaman anyamu aba e de ye futuo e de ama wo ho de abo mbla enkanya problem o nemum o de diatem o kasa tie mpanimfo atitiri woni ani ntiri o kasa tia ahomfo sabe wo hene kura ke yemmoni din kasam ya sabe amusan kane no obi bebo dini kura mpa ko twa nani hwe na chi hwe benkum hwe ni nifa so ana panyini bi odimu ana panyini bi nipa bu no fele no wo kana sam kura dia ya asem a enka hwe benkum hwe nifa no obesopa no agina tem na obi abegina so wo spiritual ne father na o so ko enyanka made atwam o father na o so spiritual father no ko ankasa no ogina owu ano efiri se sunsum dwuma na o ye no onim ne tinim ne nan na onte ase onim de akɔwie te se wo ye komfo no obi aba nkyɛn na obi abomidua enti nipa no dua wo bɔ me na me bedane ana ye ni bibi ma me wo ye komfo papa wo de beto abusum ne no be ye bisa ebisa na abe ye no na be kyere wo be ye bisa be kom nipa na obe report sa nipa na ma wo no na odifo enso na mfi adubone ene ma bone tantaya wakwakwaje ne pesami nkumnya abro eni sika wu penti no wakwaje agwalagwa ne ma bone nti no obi ba ni onkyɛn a na wakoto ni panadu wakwaye bone de atia no wonhwe asemu na wakwaye bone de atia no na no ano no na bema bone de obeye wodi beji din wabene bena wabene no wamene ne kwampa so kokwa mo che wasamado a dakrope na nanom honhom be ka bomu a ati wo so atua be ye hu adi a kyere wa wonsamfo ene wadu tantai honhom fi be ye fi akomo a wokomo be ye malam a wo ye be ye kramu a wo ye be ye limam a wo ye be ye anfi ni asofu dwuma a wodie ya odi di ne ma bone di nsamfo nti no wadwene yo se no ano no dakrope osoro be kasa ama asase ayekom I tell you dakrope one day osoro be sane ama asase ayedi fi se osoro sane na asase mforo to nipa de sane ade bia wo ye bia hwene yie ade a wo ye hwene yie o ene topic aka mbeka ho asem no enam wenti no me de beto ansa enam wenti no me de beto na obiaba na nasumasi abomidua na na yeri se mame magimi atabanti minim susum semti no me ye ya madan dua na gu no so ma yeni se oboa wo nipa no wo kum efise jimifo komfo jimifo sofo jimifo malam jimifo limem jimifo sofo ana akọ ne nkyɛn onim de wantimi ankyerɛ kwae no amfo amfa so amma wo kra anya ahomegye na nka de okom agia no me ekom do ne saw me a ekom no wahene fa se ne ko ube komo no na nipa na ode asembe ebe wala wo be sama nipa ko ama wo no na odifo etise nipa ndifo a ube komo odifo no no waka cha no be ma odifo na nse obi de dua bi asemba amanim na na dane bi ko mo na me so boa me hia nipa no me ye ya fa nipa no ma na ba ye ko ma ne bone a wono wadi na nya papa enso so se konfu jimifo bi sofo jimifo bi malam jimifo bi
limam jimi fobi sabia mu sabia nyaado mini diatamu wa na mpesa me nkomnya na etirimodi ntino okọ na nkyɛn a no wa gyi odan sika no wa yɛ de no wa gyi sika no no wa yɛ bɔne de tie nipa no bɔne na wo wa yɛ nipa na wasa bɛn ne bɔne no aso de da ho twɛ wo na wo malam kro wo komfo kro wo sofo kro wo limam kro wo timamhunu kro wo dunsini kro no asem da ho de man efiri se panyini trafie mankwala wi nanka ne yɛ ka nankawefo a panyini no ono odi kai so obi ko bokro no na wo kyerɛ ne kwan obefa so obokro no na kronfo no wo ene konfo panyini kronfo panyini en obi asori a me Tano Akomfo me Tano Akomfo me Tano Akomfo na sesebe ukom na akoma kompapa na di no kra na waduro eka no kra waduro ano nam na sebe nye na ada akomo a wo hye aha no wotwe to kra ha enipa beba ona so me enya nkyerɛkyerɛ me ye ya me nko TV so me nya advert o me nya campaign o me dwuma no ana na obeti abrochire etimi direct obi say e wo Ghana say ko pankro no ko na wo ya de ye Kesse wo no na betima hwe ya de ampa ne nipa na ba no ma hwe ne ya de ono ote akwantuo mu kula hu advert be na chewe obi aba wo yale wasa ne ya de a obi yale a onkyere no onkyere ana wuli meboa so obe kyerɛ wo obi aba na dwuma sema sei odi aba na nanam aboa no a obi pe obi a onkyere no wudi asempa enka wotiri muti na wo zan krofo ajo musika wie na afi azan no totwa na obi ama nche na oti TV so oti radio so na ya advert shame na say TV stations radio stations more than 8 and a ba me nchen omni be program en chechira me ye me kyerɛkyerɛ keke si mini adaje Kesse FM edwoso me chiampanimfo ene omamo na say Kesse fo nipa be mi no aba me nchen bi atwam so be omni be program si mini bre TV bi a me mpese me bodini omo ba me nchen ono be program buso me bia ye betua meka ye be advert ama me free me si mini tam onim obi nrahye kotua sika akoye advert na nke ato na wo fie menye campaign menye advert wo ma me sika menya me papa na emum enye me vision no me vision ne say ye be ma tete atempon no kra kwa no ekwampa no adehye kwan no tete atempon na nanom fa so a na nanom timi nyine mfia hanu na nanom bon chance fufu e ka so obi abon chance fufu ati ase wanyina na ntirinwa ifitefitefitefita obon chance fufu no ekwe na nanom kire ya omode no kuradie trase a na bone ni hwiase wa de frito fom beba na da ho obi nkofo obi yire obi na obi yiri nimpo ni agobone obi nkotwetwe obi na ntiri obi nkodi adanse kunu mu fi se bosumasumesi wo a obetua ne ka no saa tete atempo ne hia me vision no obi toka ama me anka mani beje pa oh yes odi ka beche me anka mpepa na enso so no enya me vision ne se me betra ka mu nti oh se ka minim kwa me fa so there were so many ways to kill the cat ana meboa yo kwa me bre fa so kum okra wo bi bekunu a odini hye botom no de ababo ne tirim obi so dini hye botom a no de na bod aduam na owu obi so yire no atwa ne mene obi so edini hye botom no de na anu nsuom ensuo kware hwene na chiwade na owu nti obi a kwa fa so kum ne kra me pese me to lupra metimi de bosom ya to lupra be fo me ka obi be kasa na wodwana num minim kwae no efise kwan bone e fa so nyeska de metima kiro 1000% nya 100 yo enso so enye kwan papa enye me vision na me mpompo ahwe na me hunu me bu na ni chi efise asudie damanim me wo asudie e wa asamado okwaku amoche enchen efise bra me bra nyina na manfa kwampa so agapade ne pemprade a nyame nam nanam so bema me nsaka bia no me maba betua so ka efise se me fa kwambone so de ye bibi dada obi mani sugu ne yemo a asudie beba me maso daache enti kwabra Kesse enti na me chiri bone me pem ho asem
nipa firi nipem nana me de kai ya chew no wasa da wase enye papa oh nana sika ije ene papa oh nana ade a waya ma meto so alma sori obetimi bo me dia na sebe na meti kwa yese dudududu efiri se amma me hunu se oduma nkoma obo ade achemade ene papa o dimpa yes na hunya enye sika nko ne hunya o enye sika nko ne hunya obi ka sika nya oboa sika ye papa na emum bisa ho se kwa ya ofa so nya sika no wa nko bu obi apo wa nko dada obi wa mu obi kwasia minu Akomfo yi minu amalamo yi minu asofo yi minu lemam yi me pa chaw enya bia no usika no ni obi na akodada no ejeye wo ya ade na ma obi na obeda wase enya bia no ni obi na afa so dada no gi ni gold minu asofo yi minu amalamo yi minu Akomfo yi minu akramo yi me pa chaw ade bia be ye no eda ho twehwe me nsa wo ya me de akire hwe de aka na ye obisa me se na me nso so ba kwa me de kire wo so yi enan no so obisa me se na wo so so etime ka asema kire wo mum ye nyai me ye Tano Akomfo me ye Tano Akomfo me ye Tano Akomfo wo dada nkrofo no wagye ni sika nipa le fro kura wo mfa no wabroko no nyame bi tua ka papa hwe onipa wonya je obi 1 cedi kura so ye Akomfo ye sofo ye malam ye kramo ne ye dunsi no ye limam wa komite ho if you say wagye nipa ni sika if you say nipa no so nya awrehemu se ubetima ye dey aboa no if you say woni meto a ene do gya twono no ano na nipa nya akoma pa atam ni sika de abelewo abrochire hwe bre nkrofo bre adwuma den mwosu kachia esukochia awo suno timi to manipa nsa eye tititi da suom krofo adeda ne nanso no wonam okoye adwuma da chinti hwe bre abrochire enkrata asem koye bi mbefa so mbenyo nkrata mpo boachi bidin na nyame aboa no wanya kakra na Akomfo sofo malam dunsini kremoni osofo yi lemam we wada da nipa no ena ma ho kire kakra aka no ope bambo bi ana bibi ato no ope ne nkrata na dwuma senti no na wada da no wagye sika ofrewa omfa ofrewa na wabroko no mina na kwose di ya ne kan oso ofre no osefa ni twa asiri ofisi wawie magiska no oh ifie de obesisi ka Kesse de obeto edan Kesse mansions oh obesi mansion house obi ebe won sampa o ya anoda o ya champion na ko dura samado a na nkwase ade no a o fa so du nkrofo gi o ma japade no na ne kokua mo chi akoka ho asem na bibi tua mu nyina ka baako mo de Tano dini edidi nsamfo edi nkwase asem na mu bu nkrofo afedi wi akira mi akokora mitim ba bi di a mempem ho asem mini nipa na se me ya Tano Akomfo nti omnya abotre kwa na nka menyi nipa number na nka membo no mpo wanya abotre wanya ho abotre adentia oni twen honhom krofo bebre di Tano de bubu nkrofo mabo ma mo nsa komusika fize sabia musebe nyaaro krowa krobi se to aso sempara me ka kire wono nipa nya akwala wo na sabia musabia nya ado a owonti na mayikum owonti ena mayidin owonti enya hwe kokua mochinti obi bibia na magumani aguso na ka odem dan kan krane ejo na odem dan ka seboti wirem na sebo no na dai bewa odem na akire bi ne mpremle ema wona ka huru panyina ka bebu no ka begene bag nanso kokua mochinti hwe entasikoko woni pa numo ense egya tifufu me kwabla Kesse boni akwa bie no wa minim eduto sukusale tukoi gongoy aboajewa idisale oh minim boni pa nanso so udi boni dididi ukum kuma ebeka wonko amanfo so
wodi boni didi a sebia mu sebenya obeka wana enti boni ni boni adwene firi wutrim na fa papa no be replace papa boni no na papa ni wani mu kai na fa adwen papa fa ya adwuma na daache no animonyam edimpa enkunimdie bambopa abeka oyire no ma ama unchirima anya asetena papa menka asem bia nkyere mo nyame ma obi ante ase on sakra obi adwene nyame nyi adwemfi ni adwembone pese minkumnya obi wotewo busum bia mfa wo wakwaje woduro fia bi ene wakwaje kurufasa ne ma yiska ebo nkrofo apo abetra tv so eji nkrofo nsem sika enti wo se wabene wo se no ano no bema unwie yo apebie anya bie ni nyina ye ka bema dakru pewo osoro bekasa ama asase ayedin eti dia wo ye bia no enka se no ano no eda wani mu twewo nyame nhira mo nyame mu obi ante ase nyame nyi obi akoma so ade emam ahwefo etiefo ema obi medada o tv so radio so me Okomfo masi ema ni mu nyusika to bo ase ema obi fata no diri ema dada o na no man bi frame anana tanofo no obi asara me Tano Akomfo me bo Okomfo bi dini wo Tano Akomfo na mpacho na mse bema nyame na mbekere pusa ma kase nyame na mbeka kire say department wo Tano Akomfo o na apɛ na akoye me de me nsoma o efise oketebo no kotrese di no nse honam papa no kwanda ho mompe ene o ya ade ama obi na wo yi wakoma mama ni pare kwa no wo say ye nkwasasem kire akohwefo akronfo asofo malam Akomfo omo ne nipa bu omo fi se wo bu nkrofo abapo anya sikanti ene wundi ska onka ho na akom ke yankom mpeska wo yakom ji nipa nkwa yakom pe nipa setrem yakom omanti yakom kroti yakom abusuati yakom yayire ne yamati yesa akom wankasa wuti nyame nhira mo omo yanti ase mo a mode busum edin mo nya Akomfo a mode busum dini ebu nkrofo mo nya Tano Akomfo a mode Tano dini ebu nkrofo jom sika no da krope na nanam nsamanfo ebetinta sukwa a kire ofi se ewiase enya da beto boabo atosuo flamu no eda na mpafe ebesiwo bidi nyame jamo nyame nyama kuma so ade emamo nyame mi obi apono akwa ema no ye woni adwuma de ohia ware nyame ma na nsanka de opeba nyame ma na nsanka obi awale sabe wu onya wade mo nige nyame ma na ntiase o ma na wade mo nige be ma na adwene nyekura nyame nsakra be ma no oba na adwene so nya papa nyame ma na adwene sakira onyame mo obi a onya kunu onya yire yeka kuna nya kunu ni kunu yeka yire anya yire ne yire yire ene oyire pa okunu ene okumpa na okumpa no hwan okumpa ne be ma oye na sadie ema na yire do ne yire bu ne yire ewotima oyire pa no oba obu ne kunu krokro ne kunu onim ne kunu yamkom onfa no nkame ne kunu no bre ne ho asehye ne adom na se no tie na asem no ofa ne kunu se oye na ade nyina saafo mpaibo no na mesre de amamo nyame me obi a oyare ne yade enko nyame nse obi a yare nyame me obi a opeso tukwai na bra bonye yie mi nuanum akontufo de woni nkrata onyame ma ne nsanka de ohia adwuma nyame ma na adwuma nye de oha ne koda na bida no so nyame nyema no mesra akontufo abrochirefo mo mema ema bi aboa mo ede magina yie okotena abrochire na ne adwuma yo oba bi ato aboadi ode ne nkrata akova ama onya nkrata ni wie no ene beda yie eni sumla so mesra saa mi nua na waye obu oba bi kwasia kopa ne chewate kopa oba ne chew ne pata no mesra yenya adwemfimfiri etirim mi nua no ma bi be ma bi atitiri mo wirem obefa ne yire firi Ghana akwa abrochire okodu abrochire oba ande ne ho akobo akotwefo sebe ema bi sebe omo an na nwene ama oma daadaa no onu okunu nya ntokwa ama ne abrochire sanse ma aka bi ewu munti yayi be ma ne ma nyina gu abonte ama be ma na bo atesa mi nua oba bi a waye be ma bi saa faja ato akoma na wate kopa be ma ne chewate me stress nyame mu obi adwen sakira nyame mu aye onyu obi akoma so ade ma no emema mo sori a mo de nkrofo yerem na mepo mo no be ma wo yesa onkwa ena dasane mu be ma bia wafo obi yire pen bia no bompa yesre nyankopon obi ho a wonim ena de esabia mu sebenya ado obi abetuma fam ebetuma to obi a oba mesrew be ma wafo obi yire
fedwato akoma oba no wate ene be ma no obi de aduro ada obi ira kofa no abra oba na enye ne tension enye na adwene mesre wo saa be ma no nyame mo adwene sa kira wate forget ya wakwaji a nkrofo yerem na so de fa wo no eya asudie de ma wo minu aba mesre wanya ado buanya ne awrefire nyame kiri wate be ma bia ye bia ma wa nya doma no obi ni be ma bre awale oba ajapade enti adwomboni aba oba ni tirima kum be ma no afa be ma na ajapade be ma bi nso kum ne yire ene ma ajapade enti wafa oba na ajapade mesre nyame mmoa ye ne antwem firi boni we nyina ho na obi a adom enye kronkron ma no bye bye